say nkana otewo na wo nware na nka ye better at the mouth se wakofa homa so kon nti me sraw ababawa the bible ware dia be very careful jaimama sesa what was it jaimama sesa ana mo mamu ana munu maduro ni fa ma no onkwamwa na wukuno onkwamwa wukuno onkwamwa afa ba ware ya wiye no na fa no ba hia nyi so ma enuro nyina ba numbi but wa wiye unya ba onkwamwa na wukuno mo amode samana twetwemo ba ma no acid ewurawu acid ewurawu wukuno onkwamwa woni mo ebe wi akire no sa cancer bia ma nya no obia wotwetwe ba ma bia nya bi okumu nkwamwa wo se wadi ji wadwaye fakin soap falata samana twetwe ba ma wate mesraw nipa bia wotie ma no pai toto wakwaye efisa bere wo mu ya berebone o anioma nyina ya di adanse se anche na Yesu Kristo asaba ebre wo mu aya berebone so be ka se ya bre ya da oboa na nipa oni ya bre ya yam hihia bre se obada sore kura no ehu ya bre obe pia bonti ebe se wura fie eno nso ehu wo pia bonti kura na ehu ya ebrei wo foka ayam hihia da su kosi so bedru ba bia wo kro wo fra lu pia the same thing what you say and so bit motor so ya ne ya sa ya taka etumi gira ka so automotor dia ba ifu aja no bit motor so kesa amiona akoso your system no nyina kesa uba ko school nanko akoso nim de no de abobobra owuro school mo wa mra no na bra ba sei onya wi smoker na ofresent on present ya no or ye prostitute. That's right. So I said yes it here. No akwadwa okot. Oh. Any society no for ya am robber. You trying to acquire first kokro no bo. Enti no bal said you reason do no. So you nipa na say want to akwan ya. Emi anum ni ohoba kiro. Have a amen. Amanya nsafo. Bonsam jamo homa nkwasiafo me futu ya me de ma no so obetie me dia enka babo amen eyese woni Kristo be nante sense wode obabo Satan eye pa se woni Yesu Kristo be bompo ni mpu esense wode obabo ta Satan amen ka de santrawo eno mo nsabio amen you ensa esenti asye ensa say nipa ensa mo dasani enimo nyam frito yes enemo nsabio amen owaka se sofo wia me ba man ko ade awasama no mbo mama no mu nyame no obo wono wono nsha Yesu Kristo ba no onya ko nshani pia sem ni ye ebi anya se odani nsuo nsa no otesu obi aburati ahwe etobiri bia emo ni pa bi mfani jimi ntratra trashem trashem no ho no se rade Yesu Kristo ho mo ntumu a obakan nso ntiasie Holy Spirit of God alone and a man understanding enya degree enya manyiri yamfa tete abakwa sam nkyira ba aburum tia haye ente be show you hofri nsanu mu amen because about people sanya bonsam jam kura na abakwa ko nsani bia no sabi na nimo nyam frito ko nsani bia o na nimo nyam frito tie me papa obi o re nsa sabi akonya to na ya gifre ni nsam obi o re nsa
sɛne nua no mu aborɔkyerɛ no ɔmo pɛ so ɔmo si dan a yɛtwa ne bɔde kɔma obi obi a ɔyɛ nhyɛ sɛ ba sɛ ɔwɔ adwuma mu ne ama position a yɛma no wode aseɛ na ɛnsa nom nyɛ ɛnkasɛ no ɔma yɛ no hɔ na ɛnom ti asɛm no ye ɔma ɔyɛ nsa no wɔnkɔto so ɔma aboro da baba ne wɔwo sɛ kɔko ti abo yɛ wɔda bɔntwen baba ne wɔwo sɛ ayi black man obibini wɔaboro ɔda bɔntwen wɔyɛ very wise wɔyɛ nsa no deɛ bɛto ɔno mu bi nti yɛ mo nkɔnkɔ bi hyɛ wɔn sɛ wɔn na mo deɛ moyɛ nsa na mo nom bi because deɛ ɔyɛ twɔba a ɔdi bi deɛ ɔyɛ fried rice ɔdi bi ti asɛm no ye mepɛ sɛ metufoɔ mepɛ sɛ meka bi de kyerɛ wo ti asɛm no ye ɔregyina wonim sɛ emurom maa na wɔtɔn kokɛ no ɔnom bi da emurom maa na ɔno tɔn kokɛ ma boys ɛwɔ murom hɔ nom hyɛɛ no ɔnom bi yɛkye wɔ mo kogu mu a ne sika hyɛ ɔsɛ ɔfa wanhyɛ means ne wakɔyi wɔn oyi wɔ afiri bonto oyi wɔ mo abɛfie asa abɛtɔ so ɔde aseɛ enti makyerɛ sɛ ahuro ana mebɔ kɔkɔ sɛ gyae no wabrabɔ bɛhyɛe tiɛniye gyae nsa nom efie koraa no kane tete wɔn de bɔ ɔnwom gyae nsa nom na si wo dan na daakye wo dan bɛbu abɔ nipa ne ba wɔn de bɔ ɔnwom so ɔde aseɛ so obi yɛ prosini obi yɛ sojani na so ɔde nsa bɔ ne bra a ɔkɔ pension a ɔmutumi mɔ bra sika bi a ɔnya biara na sɛe ɔde aseɛ woyɛ presenter wɔyɛ nsa wabrabɔ sɛe teacher ni ɔtena deɛ ɔhwɛ nsa n'abrabɔ sɛe doctor ɔhwɛ nsa n'abrabɔ sɛe lawyer ɔhwɛ nsa yɛ mu no tia ha ye woyɛ sɔfo na sɛ ɔyɛ kɔhwɛ nsa ni a ɔbrabɔ bɛ sɛe kraboni ɔhwɛ nsa yɛ to ne paa hwii nti nkramofoɔ kura se ɛnsa nyɛ ebakyɛ wɔde aseɛ nti twɛn firi nsa no ho gyeme so amen asɛm paa na meka kyerɛ anɔpa yi asɛm paa Solomon maame di tu ne fo Proverbs 20 and Proverbs 23 31 Proverbs 23 verse 19 down to 35 Solomon maame odi tu ne fo tia haye ɔsɛ nsa ɛyɛ fɛ odi fo ɔsɛ asɛ asadere ɛtɔkɔpɛni obi a ɔyɛ nsa aboro biara no nyansa efirɛ ne nyansa onim minimo obi a wɔwe nsaboro abɔ naked minimo obi a wɔwe nsabo anene ne hɔ minimo so obi a wɔabɔ nsabo wɔwe nsabo adwo nso akata so pan nso apanini yɛde ne nyinaa na ɔna tia abusuakuru a ɔregyina nie ɔboro yɛ de ne tiri kɔbɔ oduam so ɔde aseɛ dama baako nso boro yɛ na nsuo yiri wɔsɛ ɔne kurom wɔtumi twa nsuo ɛkyɛɛkyɛe na ɔkyerɛ French na wɔnimadeɛ wɔkyerɛ French mese wɔboro yɛ se wɔbɛtwa nsuo no wɔnya yɛ ɔso wɔnya nsuo no faa ne kɔkum no ɛnsa na nipa yɛ kwasea piɛniyɛ obi asi bia baa no ɛno nkyerɛ sɛ wɔkɔtena hɔ wonim sɛ wɔbɛde nsa yɛ ne fie nsanom bia yɛ ne fie na yerɛ wobusa ne yerɛ ɔso wokɔ yɛanakye bia baa hɔ na ɔni hɔ deɛ menim baabi hɔ nkɔdu osi hɔ ne nsa ne sika tumi sa na ɔsrɛsrɛ te asɛm no ye mafotu a mede ma wo ni gyae nsa nom number 2 Proverbs na ne kaeɛ no original kama yɛnka 23:19 to 35 no Proverbs 23:19 ɔse me ba tɛniye Proverbs 23:19 ɔka asɛm bi me hɔ ba wo de tie na hunu nyansa ɛnsa afotu a mede ma wo yi tie na anɔpa yi a hunu nyansa kyerɛ kwan wakoma kɔ ɔkwan no so kyerɛ wakoma kɔ nyankopɔn kwan so ɛmfra saduamfoɔ wote wɔsɛ baabi a nsafoɔ ahyia no nkɔ hɔ saduamfoɔ wɔn a ndwe nsa da biara no nkɔ hɔ bi wɔn a wasɛe wɔn honam no mu wɔn a wɔwe nsɛm a wɔbɔ de asɛe wɔhome kora yɛ akɔ hɔ ne tiri nyinaa yɛ sɛ mɛfrɛ no bɔwura agorangoraan gye sɛ ɛnya pilo da ne yɛde abu
ti asɛm ne ye sɛ woyɛ ɔbaa na akuro we nsa ɔhaw wɔma we nsa ɔmo mpa dwareɛ ɔmo nta ntwitwiri ɔmo hyɛ wodi aseɛ ahonidi ɔmo nka ɔmo nenu ɔmo tirim wosia no a ɔno ɔnyɛ rastafoɔ kora mpa no tia haye nti ɛnsa deɛ wɔwie nsa a wosɛ wo honam no ɔsɛ ne honam wɔsɛ mfra saduamfoɔ wɔn a wɔsɛe awɔ honam mu saduam ɛne kɔhwini monti haye o saduam ne kɔhwini bɛdi hia wɔyɛ bible o na nkontɔ ade ntomago frɛ nipa owia ne wɔbɛto fo sɛ yɛ tie wagya wo papa na wowo na sɛ ɔma me bɔ bere wa mu no animtia tɔ nokorɛ na ntɔn tɔ nyansa atenatene ɛna nhunumu owia wɔse ahurusie na ɔtereneni na ɛbɛdie na deɛ ɔwo onyansafoɔ no ani gye ti asɛm ne ɔpɛ sɛ woda no firi nsa no ho na abɛyɛ nyansafoɔ ti asɛm ne ye da biaa wobɛkɔ yie wommra no ate sisi fam wokɔ adwuma pɔ wofɛ ni ka maafie da enti ɔma no kora ho a na ɔma werɛ ho ti asɛm ne ye ɔkɔdwo nsɔe ne flap wantom a ɔnsa nti na ne ba ma da bɔnten ti asɛm ne ye krama akyerɛ wo a wɔkyerɛ wo sɛ ɔɔdua suban no a woyi no adi no wogu abusua no mu ase wogu yere ne ɔma anim ase ɛna wankasa nso anim ɔnyam ɔyɛ deɛ bɛn ɛpepa ti ahaye nti ɔtoa so ka asɛm bi wɔse wonsɛ kɔrɔnsani biara no sɛ ne papa te ase a na ne papa nom nsa a ɔwɔ awerɛhuom sɛ ne maame te ase na ne maame nya kɔrɔnsani a ɔwɔ awerɛhuom ɔbaata bia mpɛ sɛ ne ba bɛsɛe o ɔbaata bia mpɛ sɛ ne ba gyina ye enti sɛ akura se na mtaa huru wofiri kuma se koraa na ɛkɔ kura se na sɛ oho yɛ fa wo maame pɛ so ɔde wo kyeakyea ɛnti afia meba na ɔwɔ kuma se no waba wo anam sɛ mede ne bakyea wɔnie wana tɔ me ma so me yɛnsa yɛfɛre yɛ akwani ɔde ase a wobɛhu sɛ akwala no ɔdi maame no akyi no maame no feel proud sɛ wawo ne ba ɛnyɛ ne ketewa o na kɔlensa ne nso fie a kai hwana ne wokɔkyea hwana ne wokɔkyea na wowura fie ɔkora no na wɔyɛ ma hwana ne wokɔkyea wode aseɛ bohu sɛ anaasɛ bi a wobɛ kuma se anaa nkran na ɔyɛ ɔbaa na bi ɔkɔ skul anaasɛ wɔwie no adwuma wɔyɛ adwuma kɛseɛ bi na wɔbɛ kura ase wohwɛ ɔbaa no ɔgyina wa ne ho fɛ wobɛhu sɛ ne papa sɛ yɛnkɔkyea nana yɛnkɔkyea nana naano nana na abusa mmema no yɛnkɔkyea no wode aseɛ yɛnkɔkyea no ɔkɔwɔ sɛ nana wode moakye aburu na wagye sɛ wɔ sɛ afiakyea wo papa no wo nana no nana me baba no a wankra no oni ɔsɛ wɔwo ba kyɛ sɛ ɔma ne sika wode aseɛ but wahyɛ watadeɛ simple w'anim da so nyɛ pɛtɛhye anim nyɛ doka ne nsaafuo anim wode aseɛ ɛnyɛ adɔnkɔ anim na anyɛ burukutu anim ɛna ɛnyɛ yɛka sɛ kakae onim a sɛ kakae ɛnyɛ kakae anim o so wode aseɛ w'anim dɔ ti asɛm no ye bonso ma me ani agye afia na de ana abadie ɔyɛ aduane ama wo kɔrensane deɛ wɔne ɛbɛbusa wo wɔne ɛbɛbusa wo ti asɛm no ye enti ɔde wo kyeakyea saa na mobɛ fie a na wɔbusa fie a wobɛkɔ no anaa woka sɛ bɛkɔ sɛ ɛdeɛ ɔba wo nam nkyɛn koraa kakra da maame nkyɛn kakra no mafew wote aseɛ ama woankasa na wokɔ fie no nso feel proud so because of you wo maame yɛnya animonyam na wɔdeɛ woabura mu wasom nkasa kyɛ taboro wo se nyinaa porɔ
because some keka bi tire ho o dia se o so bi ade mfa so kofi a atani na akodi maame na won free fie ho a obi a mom pa akura sabra o dia se branche ya wo no so tadwa ho se de na usitie na nyanko gro no nsawienti wa hwehwai what does so rensa you can't na you udi atem na you say I'm not against you but a soul life a soul life you see original da omode osofa preku abeto Facebook na mo de trama no me ko sha dam sui me ko sha dam de bitri simpasho it's because I know him. What you say? Yes, I know what you. So what you say? And what me say? A future young man Yansani. I am not against anyone, but me person draw attention. What don't church you know for any year? About you, Granny. Say, oh, Papa Crow. What you much of your traveling chain and said, I'll come. The monk come on. What you say? The monk come on. Those was one chair cook on the Kumuno Mamma Bano. Oh, fire! Into show your bamu and fan sense you any so. Amen. About shell. Tiahaye. And for we and Swanny so about them. Amen. And Cassam no your brains. Nyame se wi batimi ama branch ankoya de fra wadwene se wi o e batimi ama branch anka nyame de wi ka wadwene ho what's asem na American say ya dia me pese say ya dia wi etime buo ni pa ho kanyame baba fra hu ni padua enti free we no more and kasame abamu na no boy bi ba sofo we see we ma shisa na me penyame adomeda na manya what you say say na ho kan no one kasa wa lost in memory onu we ni penyame adom so yes yeah I just say ayi asandwa bo for us why teni akwa o kati akwa ni so shiri wasi ya watu wasiki onu wachi wasi nyame se memblaso na mza kwa kwasia oh binti o shiri wasi nyame se blaso no me shedi wanu aso na kasa kwa wi no ntimi nyai da nyame so ntimi nyai no asa ka se nyame se memblaso what you say anum bi da a shiny pa I a blood group oh yes so no blood no fa oba bodam wa bra body ba say anya wi no nsia o ma hodo am yansa uti anya ye ko fa first grade ne bi ma na sa ba ne bi homu ha wonu ya wote fa so a wo mafie bio wote fa so a wo mafie bio ti asem ye Misrau and found sorry no amen. Wow, Monsieur Footwear and the mountain. Yes. And found him as a young guy, as a young man, as a police and the soldiers. When you say your judges will be on Shuri. Oh, yeah. There will be all MP, no Shuri. And found so be your regional minister or Shuri. What do you say? But I want to advise you and Kasana say. Regular minister we kura no mimi ni no kura so no wose wi no kura ni pat para ka tro obi o wa siri o ye ni pa odi mu obi o ni ho ya wa siri o ye ni pa odi mu na ka tro enti so yo adon so bi o regional minister enti so bi o siri ya am kaka an kase odi mu ti asabi wa ka yare fo waka bodan fo ho tie ni ye enti wo yo hira no shraw
Jerry nom. Amen. Ya wa hemfu bebre so wi na munum wi. E se da munum wi enya nyansa. Amen. Enya nyansa aya num guasede. Enka sa bai so ye nua. Bai na bai nyame. Ti asem ni ye. Sa bai mo kotre parliament a. Mo nuru dia babu o man no. Asem bai na make no. Mo kotre parliament na mo dwene a. Mo nyine nsampa babu o man no. Ti asem ni ye. Ozuri anya de pa. Ni sanyina mi huni. Odi asem mi tiai. Maka bia hwapai. Enje me kam asem aminim. Na me papa kura ni se minim nom. Odi ase. Na me yam snake under grass. Ada wo hunu ye. Wo hwemi din na se ba ma yuani. Se aram ka kira no. Ti asem ni. Entimo siraw. Baba de so ba twa ho. Afri wi ho. Amen. Me sa ba de atoso ni ansa. Aya futu sam. Ababuaw. Jaina masam. Ti asem ni ye. Amma eni pa huru wada jaso sa. So yo ba ho na se osisu. Na se ba mo bia hu no da. Ya fa tan hapa. Ya fa country supply. Ti asem ni ye. Ya fa ya timi de to so say oba wo no ya ba sibra. Tutu ni we. Yes. What you say? Mama ba so ha obi ahu nsu akomu. O twa ne batimi ya pa yare ya from stroke ubenya. Esisi yare ubenya. Pressure ubenya. Ti asem esese wo so huofo. But in shoma ko body mu no e destroy body na agene no. E do ya mane pem na masamro. Usiana young girls no ababrewa. Ababa na ka wose wajija. The one wajija tese wa hwinhwan. Body ni na so sisi body ni so bio. Tiani ye Proverbs chapter 5 Proverbs chapter 7. Ana ka sa asem no. Enti mamasam twa firi hu. Amen. Ana masam. Ti asem na me kan ye. Amma bari man fani takra man faw. Utanje yo benya cancer. Amma unyo ko ban fani takra man faw. Utanje yo benya cancer. Because takra man line bi didaso. Esto fi, esto muwa. Utanje ya e de cancer ba bro. The person ne afutu na me ma younger. Yo ma ba bro yare. Yo be bro mo yare. Because of course can school no. No yo supi. Of course can school. No lesbian. Of course can school. No ko din kwasiasem. Or ko university the same. Pia somebody ejamamo asenipa. Papa. And the Paul etu a Christopher for no. Once I was to dia many party assess and ko kra. Was so one ba na ko donwa. Wa fare wa kumam wa tro say ejamamo. Na chese hu oba ma ntwam. What I say? Paul on say do Benjamin said in the padua. Why is on tiase? Do Benjamin said in the padua. Because yare okokuma nsa ho. Yare wa yata ho. Yare wa free ho. What I say? Adwo bojagu yare wa ho. Tell mama for once yare wa ho. Adubi yare wa ho. Ani we yada. Nanu we yada nanu we yata. Eni baba se nu nu tumu tamu ba ko bi are ba yew. E ba sala jase. Eni baba se nu na wa so won. Emu ba ko yare ba yew. Aya won so e be hojo ni padua yi. Tiasem ni yo mama babra anya yare ne. Wona manan ho wo so. Wona manan tirepo. Ni hunu mutimi sinso wa him free ba 7 years ni. Onima de kodia nya bua bia na awura trim. Wagama mo na yi yare abra wo. Na ni so ni kusu agama no a. Woni mu a. We come what? Woni se o na ma ni bi ho a. E bon on sia no afa tutu la. Oh yeah.
bono sia ya cho tutu fo no ama tutu fo he so mo survive a omo life be useless onya sitre ya no onya pressure oba onya stroke abono no da ho e come o ma kokko divo akoburu nyama me se ya nfensuro bi anu obi adua me aja baby ana me ataku be what you say na me adwuma wo ajame ene what say track v ana brano ba ko ne yede na tukumase e ho na ne yede force uko na e ho so pa na gana fo wo mo jani ko trabo ake na ko na kai ejajajajaja amfantefo asantefo tribe bia ko bia no na ayo ho se Ghana for 22 for who Ghana ni ba one more to mutimi hweo no ma toni nyina no ma sesu sikana ma se we da be na be kokuru awu mo gaba ni umo bi no wa ma to dia no ma di we asesu sikana ma ne abusa se da be na be kokuru umo bra e ba ta wa ti ase umo bra ya ka kire se da be na be kokuru onya ba ma ba ko ne da ebi adi mi ebi asink mi eti ase ba ma wo pa no oba wo timi twetwe no a no ayi ska ma enti se tutu ni ba ko trase no o kan ska ko di vo me se wa mo no abio amono no abio aba o so de na wa kepe e be ska sala tio and what bring your man say woman yare ana o sumi o mo dia ne say so onye wunu so Asia awurade o de ba sai ni pattern onye wunu so Asia dabi o de ba mp e mama ne ba wi mama ne mpa djuma no a o mo kodi prosima ma no o mo ba wi papa o mo ba wi pa bonse na nasia tata no fra doa na panta yi na akona so ho no kase bi na bia ho no ase brantai na no so ayire usia na asiai yesi kwaku uko ho no obi ankoko ma gabi anam ne ya djuma na skasem bi obo mi dua oboa na ya tama no na mo se ma bobo nyansuo aye gota kwa ne nkruma tan woni fofo bo anya nyina na yi sa gota kase ne koto apubo kam enti apunsuo no na fam o mo tuni kase a boat to me faso o mo overhead bridge a faso o di ase o mo gumu asew yi nam nyina aya ponisu bon Canada mu apono a kromo gota nyina kodivo gota nyina kobom ekwa kosi Liberia epunum enti won so abakasi asi bobo ayapo ayansuo na omoboa na tro omoboa adwamana be dada yawa anak mese mi mapatem mi tonfos Ghana ni ba heda betna ho enioma nyina wo dia mese ho the person susu skirt we is you oba run home akane pants no this skirt o ya di oba track o ma na koda send this body umbu bi papa oba run home akane pants that's why shed up o se o wi o se no abagina twe hama me o su jime na wo twe na so bola jimpa o ba ko tre Sodom and so Sodom ni o ma no nya bi me tra Côte d'Ivoire ni bien ntimi nkase na kwase wi ampara me because me di fi me mo frase me sika pa die nkwa agoro me di fi mo frase o so be je di se ade we na mani siso a se wo mutia da no tiro ko eskare nko go se wo na danda ho na me be scam na me no akoda na wa fa me sika na don't come me boy ya ubobi
What do I say? And you shall be your said la brabono, almost bono. And Nipa Cote d'Ivoire, a kum or the Elsie kum woman. And now the Ketua. A bit free by quite. A bit free is a region. Fantimon, crop of four, I got no region, Ghana, you know. Now, no, I got to talk in Trinity, Nantrino. No, I saw the beef. No, I got to Nantrino, Tibes and 9 noon wabo. No, no, so I shall know the Cotogaka. No, I to Tom morning rubber. Any young one. No, I to Tom chance, and you are cool. I don't know, many pennies, you know. A friend to Manu, the fry everyone so. What you say? Baby, a few back, a money pama could 1 time a week. As I'm going to make a throne. Not doubt. And your mamma send my mua, a send my mua. Ubawuni trouble is going too soon. On Gobo Chrono, 1 year access. No, your mamma. And to Paul Sanka say, a Jamamo Johnny. Was a Munyani Jamamo. I know, radio. What is that? No, a Mac. And somebody will send me no man become one. The Baburu, a man for the Hulu. And I saw them a Jamamoni Adiatum. I do for a ball. No, sorry, a bonnet, that's a ball. No, so for a ball, evangelist, or better about some pizzeria, or your sugar and who for some Rabessa, Skagu, Adiema. Or yours, young Funko Jam, on any corner. What is it? And Jamamo Sally Pa. Jamamo. Monsieur, Honorable Canada Japan. When you have been, there are now been my 7-year time. I am now foul. I am money time. And there was someone do for some way and catch me doing a mercy. So they and me say, Obin now the car was say a maddy me pay. What kind of correct? I was sending Bobby away a chauffeur. We are evangelist. What is sad and yet sladdy? A big one mercy. When am I you? I am not against you. A big one mercy. We are so I could be the whole cranny at you. When you suffer, and I could be the whole Yacho. Yacho, brother Buono. Casimili. We are so new crowd could be the one Yacho. We saw just 7 and Cosso. The only cause was shoes. When you are training and your maho, I am bambo. The bamboo, my officer, so Johnny. Casimili. And to be 2-4. Johnny Jamamo, a Jamaican Sandy Paul. Mama took our quatra brooch memoir. And to Sabi, a man who couldn't cook him no town. One a prep and no town. What is it? Yeah, boy, I come to the point to say what dash you show. One hour Holland, 1 hour Belgium, Germany, USA. Also, you're New York, not here. I want to come. That's how to study out your class. So that's here. The machine pan city. Or Benjamin. Or Benjamin. I got your brother. Or by one I bring a man brother. Or the two Ghana pet or being country. Or being country. When to be changing. The dressing track. Or you know who was rough. Or dress it and time. What is here? What persuaded you about to them? What the drama walk up? The elders in Nimian to do so do. They are suffering. I am afford it. The drama had on Okata say, Upritis are. I had your mamma, sorry. Upritis are. Not Koya Kutiabo, because I had Juma Binuyawa. A Bayana Giatum. What also I saw for Crom 4. Jimmy, well, said the city. And you probably say what you know was so pretty sour into so do the Beko. The kind of collateral.
afotua na mede mu obia ene aye kosiada ene da ti asai 11 for 12 because obia so na now asema ni ka tro nwura utirim na nwura utirim every say adwama makum ni pa bebre ndasa Proverbs kan yan kan na mempon Proverbs kan chapter 7 no mabusam yes chapter 7 mabusam why chapter 7 verse not careful 21 Fafri 16 Proverbs chapter 7 verse 16 Medi momoma kata mempaso adwamamo no se oba ni sia no waka chen se medi momo akata mempaso mizrimu nchiremu na mede krobo ne papre ne dua popoma pete me the living papete danu a fresher anya de ketwa what you say to so kan o se bra odomele enkosia mapa ayemfa kono de nsepe ye ho na se ba ma no problem nsepe ye ho ye fa full night nsepe ye ho o se bra ma odomele enkosia mapa ye fa kono de nsepe ye ho efiewura ni ho efiewura na o se ma memfa ba ma be fia no oni ho o tu gwa ko atiti o tu kwan atiti onyamai wafa fotuo ni sika kura mai no on tu kwan sada biribi aba wo so afa sika ekura no oche wanche kura 2 weeks obedi sane krokuma twa demu ansana obeba fie wacha se de brade pito no de brade pito no da no frem nyane de de na no frem enyane de ne koi odi na chi awrefrem odi na chi awrefrem te se na ntwi a okokoro mpocha wode twi ojimfo ano wacha se mpochira wode twi jimfo ano kosi se agya no ni kosi se jan hwire ne brebo se no ma de ohare ko fidiem se anoma de ohare ne nkwa na dem na afi me ma muntie me na monya asoma manum ya soma manum asem emu akoma ma ne nkwa na amma wakoma ma ne nkwa na tempo so emfom nkwa na akwan so emfom nkwa na kwa so prepre ni papi agugu ho wote na wona wakuku won doso wase we prepre ni papi agugu ho ana wona waku won so ade abai doso adwama mo no fie ni asama re kwan adwama yo nyi oba no adwama mo adwama no prawo ana so oku adwama no teniye o prawo ana so oku wo destroy adwama no utu mutain ubenya yare utu mutai bekum piasemri entemese obia no pai wo hwe no kwase wo TV abadwema mananam muntum manofo amen aba wasitan wa ehoya wo mama ne papa no fie ana o ma wo fie ho o baba matimi kofo be fra bonten aba shagam ho ba men kasa akura no be sori ahomatia prefie ho another day no do ba fofra ba won say mama say eh yaw na meye na fa ba ko pay na we change the so ma we yibi na me de be nyame girl na wase se mini no wase fa ba ko e tese ma mini ntimi nka se dwama mo ba se akoda tito on fie du aduomu etimi ko da bamba chi anadu da siom donko afa na no oba na ma me asori akobie ne puno ekoso papa ni kase oba sori atia ne ba no a oba je enti won hyefie no won hyefie de wadri afa na won hyefie ne mfafo ma pia bonti ai okay afa enti dabi no oba na nyem ade pam no wanhua school no so a wanko what you say ani na dia hye woni ba no oni nsalo juma so hu so a wanko oni nguma o grade certificate so dia say odu form 2 anu odenyem ye no tere fie na ba ma na onyem no to anu school so anu odi awie ko university ono wanko o say na anu akọ office so akọ jiska pam wo o ko sia ni mu so ko school nu a ke boao what you say
ɛma de awo bia bisiro bama ne banyem watwa ne sukuu so wasɛ wo de ama yɛsua nyansa mai wasɛ wafɔ ma akosukuu abɛyɛ nurse wafɔ ma akosukuu abɛyɛ lawyers abɛyɛ judges abɛyɛ newscaster wɔ television so ebi abɛyɛ pilot báyọ̀ ó ti fie ẹ̀fẹ̀ bá wíyà tiẹ̀ nọ bírèjì àkùrọ̀ ọ̀nyẹ́ bí mọ̀ ẹni ní fún dáná fúru so wọn ni nam fie bàntìrì ní sisi asadwe òhu style bí ọ̀nfà nyane hɔ ẹ̀yẹ sẹ́ wọ́n yẹ sika kakra ẹsẹ̀ bòóti ẹ̀ bá tíráàtì bẹ́ẹ̀ma asẹ̀sẹ̀ fit asẹ̀sẹ̀ mini afẹ́ náà ato nunum ẹ̀dúrà ọ̀num ọ̀bẹ́yà kẹsíẹ́ wọn nom so ni wọn nyẹ aduane ẹni àná àtwitwi mọ́jà wọ́n aseɛ afẹ́ wusia na ɔno ɔnyɛ white ɔno ɔnyɛ blue ɔno nso ɔnyɛ black no ɔtua bom 25 years ɛsɛ ɔnyɛ 70 asra nkoa asra nkoa tentena ne mu a makɔ skul na ɔmo hyia mo a me classmate ni kwaku papa nie wɔde akyɛ ɔba sika atono ne asrɛ atone ne asrɛ wodi aseɛ na sɛ sia no awo akola ne papa wɔ sɛ nya no na hia kyɛ bariska kyeniska lo odi kyeniska okɔ ne kata ɔda so ɛnyɛ matress o ɛnyɛ matress o ɛnyɛ student wa ne bia ne ntadeɛ na ɔde agugu hɔ na ɔde no ayi asɛ so na ɔne ne ba ne da soɔ wodi aseɛ adeɛ kyerɛ die huo no wata ma kɔrɛ die ɛna kam wa kwadaa ne mokyam ɛkam wɔtɔɔ ne nano nyina ma nsuo asɛmpa na meka no gye mpampa wɔde ama kwadaa no na kwadaa no tiri nwi nyinaa yɛ kɔɔ na kɔbua wɔ kwadaa to nsonsoro wɔ ne yam aduro kuro ntumi ntɔ bi tiɛniye uturufo a ɔmfa ɛnɛ nyame adom first jeans nti ɔbaa wo a ɔmfra ntoma wote aseɛ mamoa no ɔbɛnyim wɔ wɔnyim wɔ asɛ wobusa ne sɛ wote he wɔ seme tenkran nso ɔte ama asama yɛ o na waka kyerɛ sɛ mewɔ akra nti wobufu sɛ ɔbɛkɔ akɔhwɛ na wowɔkɔ akra wobɛkɔ akɔkyiri ɔno asaba ɔnyim wɔ kurase a wɔhe wo sɛ mewɔ kumase fa wɔ sɛ wɔ kumase fie ɔnhyerɛ ma bi ɔhɔ no waba hɔ ɛnso sɛ ayi wɔde sɛ asuabua new site baabi ɔno wɔda ɔn complete house mu ne area hɔ no borɔ no no yɛnyɛ ntoe wɔte asuabua new site baabi na ɔno anyem saa wɔ nnuro bɛhi no nti wobɛbɛ ne nam kagye tia bantema kurɔfurom wobɛne nam ha saa na asaako ayie ba kurom ɔde wɔba bia bɔnso abɛgye akwaraa no ataa ne bo menyankɔe wɔde menyankɔe bɔnso akwaraa no tataa ne bo woyi w'ani a asɛ w'ani wa meba no wɔ no hɔ na ɔde akwaraa no ma obi sɛ gyene kɔma no maame ɔkɔɔ ɔmfa nnuru hɔ mfa no mmra wo no na ɔte kaa mu no ɔkɔ ɔte aseɛ meke obi wura hɔ nso hwɛ sɛ na akɔ sukuu sɛdeɛ na wosi nim nwoma wo master baabi a wokɔ sua adwuma master ne yɛ sɛ nka wobɛgya adwuma no ama wo bɛde bɛma atim bɛgyina hɔ ahɛda bɛtena adwuma mu hɔ ayɛ wɔ twitwa nneɛma ama ma ayɛ wɔ sra paneɛ wawode ɔde ayɛ wɔ wo so wagyimi adwama mɔnyɛ momu sɛ mo maame no bɔ adwama wɔ mu a wɔmaanya kunu no momu sɛ wɔn wɔmo buru nwaman ade wɔi wɔmaanya kunu ɛnɛ wɔmayɛ useless wɔde kɔbɔ ha na wɔde akɔbɔ ha deɛ aka no ne nsase pereɛ efio wakoa because oni bɛma bi a okosi bi ama no wakoa metu obia so ɛna na pai onyansane tie wote na ba boa wo
adwama monya o esai nipa egu nipa ni mo ase ekum nipa tieniye mesen kaya Yesu be hye mo kena ya ko be hye mo kena bile meto obi afo Solomon buru nwaman onu onu ma semni na ma me tunufo anie oburu nwaman wensa na wiye ohini mu afani afani nyaku wo Israel eni dia David nyaaye eni dia Saul kora nyaaye Solomon timi anya bi obi a wabɔ mpa ma gya tifiri soraba afani ani akɔwensa fo na te wo wase wode nsa hye na koma wode nsa oba bia je so oba bia ntwam oba fra no wote ase akwate sahimfiri ne tia mefuoi dikuro wo ahimfi na na sante ne kura woni kiniye enso yade ne bo dikuro ne mprafo na ne yerenom aburo nson na otomfo de asai ayro ho wode ma me ntwa so mafuti amede mamuni wo fa baboa wo fa ababoa Amen. adwama mo nye ensan mo nye winum nye ba ta wadi ase ko ka hia enye lesbian ana so nye enye bi da amanyo ko ban fa ne takra manfaw amanyo ko ban ma bi fa ne takra manfaw amo bi fa ne nsa wurawura wase ubanyini no ubedu fie bi no na fa wanya cancer afa wanya cancer ti asemni ebedu bra wo pa ba ma ware no ba ma bia no hia odi ase nyame wo onim se de osi ya na de so nyansa amen jai masem jai lesbian amano wa ma wo tunu mo sika obenya bi di amawo wa ma mo bre no mo ya kohwifo no o me na ya saade no obi o ya lesbian bia ya baifo obi o ya lesbian okura huhunfi asampara ni kano okura huhunfi asampara mekam enye bi da Amen. entina na me ka kira sofo no ene ensorema no obi be yesi ya no de abatena so dem na tade esi fom na atwi fom oni se wanya holy enye holy wanya ebura ya de ensa kotro mu nyina ewura na ase Agoro. ote nso nyame oye ne se enka wo a no abie wase na kwala na pie akwala na pie wi a no no nyame no aye ama na ye normal enso efiri outside yi komu no nyame ye ne se enye normal enso nipa da sene di ne nsa kotro mu ya o kasemni wase timete no ba trasa dem me ya virgin no be di bra manfo ni so Gana mai antis a virgin no bodam bre odeni hu besiesie wa ma ya wade o ma tewi asade ono ya wose na me ne beda okwa otomu kuro ade atie wose yentwam yenyae atire ni so oko kumase gas oko ya santoa oko Philip commercial what you say lesbian nursing training teachers training what you say asani kan oya no dey better aso dem no aye na mwe yes dey on sem etobiri bia wosem etobiri bia yesu wosem wose dey mehu ne mobro ne mehu ne mobo dey imagine na imagine etobiri bia wosem ada no oji Peter na Judas dey o mani ko wuye wo mienu nyina na yi ni mai etobiri bia wosem nyame dia oji ahiafo oji ayarefo yesu dia wansam jasansem no ka bla no beji okay hegaya wose abo ni frani wompe na jaso wosem ya be pene ma over up flesh wose abo ni frani apatene ntwom ompe oji ase wose seye dia fakomo amrado o hene ni so pa nti so wahene sam dia onu su sam ya be pa de pa good
kɔburu nyama no ayare a obewu a ɔmo se fa Yesu ɔbɔ twama na ɔnya yare a obewu no ɔmo se fa Yesu no mu tiri pɛsɔfo obesie funu no wɔte ase deɛ mo nkyerɛ mpɛsɔfo a obepiriti akyerɛ no na sɔfo kwasia bi nso akɔgyina hɔ asɔfo no bi yɛ wawawa oni station asɛmpa no ɔka no aba o asɔfo no bi yɛ wawa oni station ɔno anya protoa ɔno nso anya yi GPIT wawa ɛyɛ asɛm o wɔgye 1.5 na akɔhyia so ɔmo na bubɔ bishop ba heart no mepɛ sɛ obi a wotie me no tie ne yie asɛmpa na meka no mesrɛ jo ɛno deɛ o ɛno ɔdene madamfo sɔfo bi ɔwɔ asuaboa ɛna ɔkɔware ɔne wabaa no agyae na mesɛ sɔfo wɔagyae a wonni ne gyae ɔsɛ sɔfo me nware bio mɛtena sɛ kɔhyere sɛ Yesu bɛba na mesɛ sɔfo wobɛtumi ɔso ɔbaa ne ka kyerɛ nso ɔyɛ virgin nti aware a naadaa di kaa no ɛna me so meka kyerɛ sɛ so far as wayɛ ne ho adeɛ no deɛ ɔyɛwede ɔse sɔfo megya abaa no na matena se me nware bio wonim saa baa no borɔ dwaman saa nya cancer white ɔtiritie nkɔ sɛ wo sɛ de ade no si tia adwamamɔ a yɛse ɛsɛn nipadua no ɔtiritie nkɔ na se nyina yɛ cancer na sɔfie akɔyɛ wɔde wohyia ɔba no a wotumi sɛ ɔba ni sɔfie akɔyɛ wɔde ahyira soɔ afei asɛm ato no meforo kerekere sɔfo yɛ a watu kaa bɛfie nkɔmmɔde yɛ sɔfo ɔba no mikɔgya nam sɛ wɔyɛ nkyɛe wɔte sɔfo menyɛ obia nka asɛm no nkyerɛ no sɔfo mesrɛ koraa bɛtumi akɔ ɔbaa no mu mentimi sɔfo meguro ho a mɛwu na mesɛ saa ɔka ne nsɛm no sɛ afei me-advice no bia ɔte sɔfo deɛ Bible aka no hyɛ megyaeɛ a menware bio enti megyae menware bio mɛtena ase na masom me nyame nam sɛ na nti woahua ma wo mpa ɔte sɔfo gyagyagyagyagyae sɔfo ɔbaa no wɔyɛ dwoo sɔfo wɔka kyerɛ me plan so a virgin sɛ wɔboa nam sɛ wode virgin ɛna akɔ awareɛ wamfa nyame direction waho awieɛ ɛsɛ nka na wɔte wɔ no a wonwareɛ na nka yɛ bɛta ade ma wo sɛ sɛ woakɔfa homa so kɔn nti mesrɛ wo ababaawa da bi wobɛware deɛ a be very careful gyae mɛma sesa watema seɛ gyae mɛma sesa ɛna mo maamu a na monom aduro ni fa maa no nkwamoa na woku no nkwamoa wokum nkwamoa afa wobɛware awie no na afa wone wɔbɛhyia anyi sɛ ma ɛnura nyinaa bɛnom bi but wawieyɛ wonya ba nkwamoa na woku no mo a mode samena twetwe mo bɛma no acid ewura wo mu acid ewura wo mu wokum nkwamoa wonim a ɛbɛwi akyerɛ no saa cancer bi a mama nya no obi a wɔtetene ba ma bi anya bi wokum nkwamoa wo sɛ wadi gye wadwaeɛ fa key soap fa lata samena twetwe bɛɛ ma wate wokum nkwamoa doctors na wɔsɛ mo voice out na mo ka kyerɛ wɔn wokum nkwamoa the so far as acid wɔ ayinum samena mu wote aseɛ woyɛ toa so maako 9 ɛnoa no nkwamoa wokunu wɔne bɛteɛ no na wɔne ɔba ahyia wo ho ba ɔyɛbɛkɔ akɔ check wo no wohu nsuo wɔ hɔ but nkwamoa bi anim asɛmpa na meka kyerɛ no na mmaa no nso nim na ɔmo nom no nsini ne anom wei ne akɔyi awode ahuhurum ɛnyɛ ɔbaa na nyim o wokum nkwamoa saa nkwasiasɛm no munyae akristofoɔ pɛɛpɛ mekɔbɔ
nyame yɛ bɛkyeme ɛna ɛbɛtwetwe me bɛɛ ma meka kyerɛ wo nsɛm nam ɛnyɛ bɛhyɛw ɛbɛhyɛw jo mame mfa nsi